nti ese me ni bibia kan na de ye meka bibia se na ase na di manyam me di asem ma na ba bia de fa enye saa na tie dia o di asem no ma na se ba bia o de fa enye saa na tie dia ene ukukuru mi ba soro kra no kra na meka ene o ye ne dai no kra enwara ene obeka Bronika said, to God be the glory. To God be the glory. So. Means that mean come for no. Otumfo se won sidan no nkamfo Yehowa. So. And asie ni ayeye ni ede be mawura. Otumfo se enasie ayeye ene de Nyankopon. So. Enye ma ho ofe, nya me nyansa. Otumfo se enye na ho ofe o, enye nyansa. So. Ono anepe ene nam so ma sikadwa de me bae. So. Ono anepe ene nam so e ma sikadwa e de otumfo bae. So. Where is a member of my Santiman so? So, Omra, Mama Santiman so. Ebo me share bossa me de no crane me say na beye. So, Bano or share box or the no cre, and me say, and the Bua Santiman. So. Now when you know your Timmy and I'm not demontra. So when you know your Timmy and I'm not demontra. So, now so for pounds of upon amateur, me papa, Quassis upon Bishop, Archbishop, for you Anglican, Pierre. Munyina mo ka ho na modern pai boy ata machi ama beta so tumfo se asofupon ono ani papa Archbishop Akwesapon asofo akututu dam nyina mo wase munyina mo ka ho bi mo mpaye bo ene wo ba bedu san pepe Archbishop Yinkasafo Kwaku Asante so Archbishop Asante Nuhu Abubakar so Presbyterian for nyina munyina Presbyterian nyinara so Presbyterian for kwada dem yiri yedbianti wasatwe me ko ho so Presbyterian de nam se no ka ni yebianti wasatwe ne ko ho munyina mo ka ho na mo bompa ye munyina mo ka ho bi ene odu san pepe so Archbishop Akwesapon na bo me su se Roman Catholic so tumfo se wo ka mo bi ati Archbishop Akwesapon on the born su e Roman su mu ena me ofafa me ko enward me ko Anglican ena mo fa enfa no no ko Anglican so yentimi nye bibia enyi nyame mfrim so yere ni ho ebetina ye Nyankopon afrim so ye me sermon say nimu no wa yo sra ni se de nimu no ewa echina asema ye nim echina asema ye nim musuo ni asan wo ye nim musuo ni asan a ede nim ebe nya mo mpa bossa ni nyinara mo mpa bo asofo ye be yin se de mo si ayi amere no saa na me se mo beto aso se mo de kan ya ma no o sre se saa na mo nto aso na mo nyema no obri konfo Archbishop Anoche Obi konfo Archbishop Anoche saa na so beto aso ya Archbishop Ben Smith saa na beto aso Archbishop Ben Smith saa na so beto aso so oni Bishop Amwa Anglican saa na beto aso oni Bishop Amwa Anglican saa na beto aso Mpanyin Buafo da na oba me so abe won san to aso am bompa ye Buafo Methodist na na oba won san beto aso no san me bompa ye saa na me semu tumfo saa na osremu achame wo se de tie ne se Zon
me baye mitiye me offer for nyinara yaka bom me nanan mu nyina aka bom ye nyina ta machi amede so tumfo so baye nitiriye ne offer for ne nanan mu nyina o maka bom o mta na chi e na odi ade so me baba tu mi nua ma no o so be to ni nua ma no ajocha kwadu abransa bokuya gomu nyina agya me amesa so agya me ho so wasi ni nua ma nyina agya no akwa tie ye mbeto mpanyimfo abransa de wodate ase so ni tie ye beto mpanyimfo abransa de woda ho tie ase na kwadu ani ajocha bokuya ni amesa no mu nyina futuo ne de mame amesa wa ni nua ba amesa wa ajocha o mu nyina o mka bom no mutunfo afutuo no de man tie ye mame nya futuo firi o mu ho tie ye e ma ni nya futuo efiri o mu ho de me hu ye ne se me ka cha de hye ni nyina se me ba ma wo mu nyina ma fa bia so ni man se o ka cha de hye ni nyina se ba o ba ye no ma fa bia o ba ma o mu nyinara na me tie ye se nkola ni nyina so aka ye ho abom a bibia ye boko ni tie ye se nkola ni nyina de hye ni nyina o ma ka etura bom a mo ta na chi a bibia ko kama ene so me de asida menyame so mo nto aso saa nye ba ko saa so asida no de menyankopon so mo nto aso o menye ba ko o mo nta na chi na on fo so masanteman na se e ko ma me henkwa nyinara otumfo ne henkwa onimu wa gro kura wo se wo na asida e ko ma ne henkwa omo e na ama santehene aye santehene henkwa o mo ne masantehene e santehene so dano ejuada se ukuada na yenam na efomo ayeshi anu ukuada na se brada wonnam na fomo ayeshi wo mu na egufom wo mu na egufom so makachom dadadada se wo se ye sandals bi om de be ye se da bi na ye de na begufom makachom dadada se wo se ye sandals bi nukure ni ye sandals no kra so mo se da bi yempe ye de na begufom adan ya wo mu se yentimi nhyempabo ama me so me nhyempabo wontimi nhyempabo ne yeso ye nhyempabo ene wonte eche edo a wo mu de mame we echere edo kosi kese pa soronko am de ma yewura ye nyina yi akoma m ne yeso ye nyina ra o ma yi akoma m ene o muso ene ye dia bedru baby ye ene dia ba bedru baby a ye dru ya so fo mesem ehenkwa nyina dodo nyina so mo bompa ya no mabobi ama wo mama so asofo po otumfo so osere mo se mo bompa ya munye o mu mfirimu ne henkwa no mu nya no papa mo mompa yi mo so ba santima mu dia ma brempo ni mama hini nyinara na brempo ene na ma hini nyina ye nyina de do ata machi me de so mo nyinara e de do ata yewura chi ene odibu asantima so ni ehia ni e fa adwuna ono mu hia ne e fa adwuna me mo bia kire na adwuna o makwan o mo biara e kire na adwuna me mo bia kana adwuna se de siti so mo bia kana adwuna se ro siti ansa ne nyina de asiesie ama asomdwe aba ansa ne nyina de asiesie ama asomdwe aba emom nanan nso nim se nemom nanan o mu nim se so me de asem ma na ba bia de fa enye saa na tie dia so de asem no ma na se ba bia o de fa enye saa na tie dia ene ukukuru mi basoro kra no kra na meka ene o ye ne dai no kra enwara eno beka so ene nyina aka ho na aboa ma asomdwe ne nkoso aba asantime tumfo ase ni nyina aka ho bi ena aboa ma asomdwe aba asantime mu ase ese ye nyina ase ye nkamom saa ne enye ma bibia anye ye tumfo so bese se ye nyina nkamom ne enye ye so na asofopon ne meyire said you see domi water meche so kwan bia so wo jam meche pintin bepim na so asofopon tumfo se one ne yire so se jina na chi pintin efisam na pintin ebeka samri so mesrem pai bo amano osrem pai bo amano on hame on hano onye nibre on pehwi tumfo se ne ho kene on pehwi ni wiase otie nyina se mahennie ni me ho beto ni wiase otie nyina ni mpai bo nyina ene se otumfo ahennie ebekoso so enti mesrem so ono mommom paye manoma enti osremo emre biara mommom paye manoma na ze wono water mechi papa efisi water na chi papa so memba ne me nanan mu nyinara
Utumfo ne mane kana nyinara. Zo. Mesi da nyina ase. Odo mu nyinara ase. Zo. Omu nyina na achijira pa. Omu nyina achijira pa omu jina na chi. Ti esi mini bibia kan na de ya meka bibia se na ase na edi manyam. Utumfo se na de nya asem tintin bia onka bibia ni nyinara na ase a ode mo twa odi an Nyankopon. Zo. Me da mu nyina ase papa. Utumfo so oda mu nyina ase. Utumfo oda mu ase. Zo. Zo. Denti ni bube ne brebe nse si bube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadore sra
Fanyini wantena fie. Emma aseduamfo. Blani pie frimantam behin se pin. Enye nkwande wa na yesotro no wa. Ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumoni hu bi. Duanani wie klaman. Wo ye sofo okra wo nye yie bi. Tontonte ye no nsa na ye fa. Nyansapo. Abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa. Mada woro ma ntoma ye fe. Ni din de sei. Ni din de Obama. Akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam. The family honhon hia na America sa. Sabe ka ya twa ni mu nyame nai. Ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame. Sebedi akone bakwen bodi atwede. Na se Kofi Nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya.